Memo Vivia Aqua Baba Agya Fosu TV so Nana dear so whom we have not just a young Kasa me papa. I hope say yin papa ya dinina Ubokana papa din a batahon Ghana dana coma so nem pipe ball na dinina say Ghana a bay na say achia na so imui ene ne birthday na ne birthday no me so Agya Fosu me so me birthday tie ne de na chese me fa brunya ho na me de awe crackers why na me kanas me panimu baya ya nyina ya de nyina Apostle Dr. Engineer Kwadwo Sarfo papa bodia na mabomi mu ase nyame enhia na onka ho wo mo wachi dom wodi utumi unyansa unimdie efri esro ene baaye ampa ye de suma o ye osomafo na ampa osomafo adwuma no so oye mubrofumfo esua wote wonne emobrowa wo ni bie wo mu awie ya pawo abrabo mu achese wo mu anim no wo mu achi nyina o mapem no wo chifo mo masa ebankom papa nyame enhia mana bofo mpempem no entwa wo enhia wontutu wanamo ansi baabia ekron minem se edine Ghana for sempen for bete wase no watimi aboa do oman esiwo no wagye amena gina no na yeye no yente wase minem se wodi ni yiye mu a na wopen na nso woman ya ofri mu no wo twa kwan no na ya so wachi ehwe wosan chese enyeyi abrabonko na mining penfo no epe woncheni nyaso bidie inimse epre enko enkachi na sadi nyankopon asuma wo no wanfo anko du America wanfo anko Canada wanfo anko Ivory Coast wanfo anko wiase afana ba bibia na papa wasibra na betra Ghana mam nda wanso wanfa dufru pepese minkuminya wanfa sikani bre anshowu na ugusana wote Ghana na opon de kunyina nipa mo wo piamfi yinyina ye ni twesa ade no wunim ye ubetimi aye no waye nso amana broso enso Ghana for empanifo se ye hunu hwe ye twen wuda ni ababe bo nsa akese ya beye wayi kese ya sisi status na ye dibia bo hin babibia enya no ana ye hwehwe na emum ye die otiasi papa ye bebo odin ye beka onwuma wo ye beka ne waye ya beka ne ugusu mpo a wo ba beye ye jewudi wisi udi ye die ye nimse ko ye osomafo na nyankopon soma o se bra Ghana ne bra bebe yi mfi o hawo amane ohia ene kwadanem enti ene se wawoda na me Agya Fosu sikani me nso ma woda na si ye nyina ya woda dia papa de kakra metimi akanse nyankopon won hira won ka ho won to nkwanam ommo mfie no bi nka ho won tete politicians mfie ni bibre mfiri won diem no mo fama because moti we wo mo je ma na se no papa nyankopon emfa mfie no bi enka odi ho na nyina na che na nkopem se ye beti wase ne yagye onima tum ne yagye mentumi no yetimi yie firi ho ne yedi metumi me ye Ghana ne mi gimi hodi papa mitie wa me said de mawi university one day no ne tempia ko to dwani ma se amrade kai papa yi ne pija no ewum se odi nimdie na manenso akasa ni papa gina tum papa enkachi sadi ya wutu yefo no enkachi ne tembia mitie wonsam a woka papa bia okofom no de number no okofom no de number na da ko de okoye na wanfa enam na nesire ode kokoma aboa petew se bibisa ara woka na da ko
ne yere ebusa anze na adenti no na anze de wokɔ wonfa nam yesere ma na kyes wonye oba afoforo se da bi wone papa yi nyina kɔ afuo mu hɔ na kɔ mo dosa na wansan ne epie hɔ opie hɔ a na ba na ka kyerɛ kunu sɛ kuwansan ni fankonko ye nkwan kuno ni nkoton bi ne ho kyerɛ ase da bi birbi amba fu mu aboy ne bebedo ha nyina mama wase wa aboa be ne betime ba bedo aboa ne gina wase utie wire ofu beka utie wire ofu beka oboy bu ofu so bi jano be memma yusu tinyan afi aboy na ayire afi okofu mu hwan papa mitie ni nyina mitie wo futu sem ene unkran hyesem ene obi bia wadwuma bia woyi bia obod ho da ro TV de so de kurukura ne ho amema na epa me ho ofrise woni de nyame asoma wo mo ene yede mo kyekere eman na se nka wonkoa na yede planting for food and jobs ahye wonsa ene yese papa yama ho akonya ye nefa boa Ghana manya sesebra hanka free education nkanya ne se ye kra buru ye kra gari ye kra beans edi free Togo ni Benin ne tomato se free edi bad because wonko akura na utimi dua bro ma ucha bese 4000 basis say abra na ekomaba ne nsuo tuto na wo dia de sifu a na ye denta kra na wo hyeda hye onuma na se yi nanso onko a otimi eye papa ana ye wa woda dear many me followers Agya Fosu TV omo hwe me omo tie me kakra ye wo aka ne se nyankopon onhyira onfam fie ni bi enka onfie ho onto kwanam omo opomodin omo nyansa ni nimdie womawo chese de odiama no onsa mono moho na yeni ayi nimse uwa obesan pa ne de nyankopon na nkasa onfam oba onfam impie yenyimu na afi yentimi emfa odo ene enigye na fabra na san fa du omai na omai no intimi enye krabra bebe tumi awo me kai wo fish awo ye wo boase na fish ni 2 fish pond ensuo no da ho kakaka na mo akwankyerɛ sɛ monyade be che fish ni mbe yemu ama sɛ Yesu Kristo de na ye ya na akosi broni de na si wo Israel anka na kieti sika ekokɔhɛ enso ye ni aye de yesi ye huni fish pond no ewo boase boase kwano so ofa so kwaga nhia udo ubusa akura se me Apostle Kwadwo Sarfo fish pond na obachira ukona aba apostle din fish na nkasa be pi aba basere akira papa de wo ye no ebro adwen ene ntiase so me de san kwanta ho na me free me na naka ho asem bebre akira me ansana oba bewu bebre abakwasam so wo ho from nkwala brem obabenyini ye obeti asoro ho mponche a obeye enwan a obeye ma chese ninya me na akachire nti papa se ne udi birthday a na se me so me birthday dia se de ahye mafunumu ema kakra me kan ne se papa nyame enhyira onto nkwanem na omo nyini nche sede beya enchima eba ne nyina baba bete wase na omo no adwen no atimi asesa aba wonchen na dan nyina akwankwa sese wo kandifu bi sori a ne agya ne paama no kandifu bi sori a na chese ye jai ono nko a na ode abonobo papa nyame enhyira na onka ho minim se na edi enimu no nipa bete wase nipa bajiwa de pise Yesu kura obaye no ne de anye no na okoye kire no ne hu se ya irade ye de ye ma onko ebebo odi anopa kan ebebo odi anopa ewia ene animre Kantanka nyame yenim se obetimi aye ye jodi broni a oye TV anya ka broni a oye ka onye TV
Broni a wɔyɛ TV no ɔnyɛ farm. Broni a wɔyɛ farm no ɔnsan nyai nkɔnkɔyɛ car. Na wɔn nso deɛ saa nneɛma wei nyinaa papa wotumi instruments guitar, bass guitar, deɛ a set of instruments ni nyinaa papa etumi TV, radio, ɛdeɛ ni nyinaa papa etumi ti ma de srɛde a me de to aban anim ɛne sɛ nana nana ɔyɛ ɔlɔyɛ o nana odi na asɛmma no na ɔnyɛ aban nwa no nana ɛsrɛ yɛmfa tech yi mu baako mfa nhyɛ ne nsa yɛmfa university no baako nhyɛ ne nsa na papa mfa nimdeɛ yɛ practical aspect no mfa nkyerɛ mmɔfra yi wɔwie a nkɔnsa ma ma yɛbɛdi ɛma ɔman no yɛbɛsrɛ sɛ kue adwuma yi planting for food and jobs nana obo din na menim sɛ ka wobɛfrɛ obi te sɛ Apostle Kwadwo Sarfo mo biti yɛfo no ne sɛ mmoa koraa ba so a papa yi po wura dɛm no ɔba ne nimdeɛ Nyankopɔn de atom no no obohu aduru a sɛ yɛde bɔ aboa no na owu abra ɛnyɛ chemical enso aboa no bi wo just me dwene ho a me nimdeɛ yɛ sɛ pɛ agye bio ansa ne de awie yi de nana yɛsrɛ fa dwuma de bi hyɛ papa no nsa na ɔnyɛ ma Ghana na Ghana yɛ ho ntɔyɛ ne yɛkɔkra ɛno nɛnɛ ama dollar no baabi aduru kɔsɔ ɔman yɛ yɛtim yɛm produce hwehwehwehwe common toothpaste yɛntimi toothpick yɛntimi produce bi ɛdeɛ yɛm produce hwehwehwehwe bibia kyerɛ kɔkra bibia asɔre koraa yɛakra de abɔ ɔman mu mɛnɛ yɛ asɔre wie yɛ ne asesa ne dollar kwasi mbroni de kɔ kyesi yɛ bibia ti yɛbɛsrɛ yɛmfa practical aspect na ɛmwuram ne yɛmfa nhyɛ nkwalaa no adwenem na nkwalaa no ɛntimi nsua na daakye bi no ɛno ne yɛbɛtumi ɛde abɔ yɛ brɛ ama ɔman ɛtumi ababɛyɛ krabɛhwɛ mede mo bɛsi ha se ya na menim sɛ wɔnso saka sɛdeɛ ɔpɛ yɛ papa asɛm sɛdeɛ ɔsi bi dɔ yɛ papa ne papa da wakoma so na nso pɛ sɛ nipa dodoɔ na nso ɛboa no no deɛ nso bɛyɛ sɛ nso bɛhyɛ na nso aka nkura nhyɛsɛm ɛde akyerɛ no ɔbɛtumi de number agya ɛwɔ yɛ page no ɛso Agya Fosu TV o comment section hɔ no ɔbɛtumi de number agya na yɛ de waka yɛ WhatsApp group no ho sɛdeɛ bɛyɛ dane nyinaa no yɛn nyinaa yɛbɛtumi atoato adwene na yɛaboa na apostle din ɛtumi aduru akyiri na wiase afa na nyinaa nso no ɛtumi atene nka we say one so hui ɛne nipa nnuane mu amu abrochiri wɔn wotim ho sɛ abrochiri na papa ekopie ya sesabra ha nki agyewe sa ne akɔhwɛ no enka sesabra ha ɔte museum kɛse a kyɛ sɛ na nso yɛ man yi deɛ politician emfa no mede mo besi a nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia na mmom yɛ aka sɛ go subscribe to Agya Fosu TV na wahyɛ nso ɛde ama mo ne mede ma ase bebree sɛ wonya abɔtre na munya amadagye ɛde hwɛ me nyame nhyia bibia menim sɛ yɛbɛsan ahyia bio